Sebia bro, anwumre ye ne da kokowam. Na mababe pia. Ananom se dia busu nyina ase, emusa mo nantese. Tagu sebia bro, masumu. Nananom abusua enyina o madwen akopemkrom. Omo se sebia bro, abriwa hoyi. Oyine puma ha ne kwan dem. Ani die kwaso. Anan mo yoku abusia ade atomoni. Ade sipra ko amodan sanso odudu obibie. Nanan mo amadaru maburu. Yan hia mo nka ye ni die yefrem okumkom. Asante mera. Ade hie enwumre mu me ha anya bone. Empanyimfo sia ye bone ayekuram. Papa ba ye Agyei bone ba ne yeto atwene. Nyina ye somtwe. Eye mo amo maame. Mo nana, mo nua Modeshie, Madi nyina maame amento so a ye friend eno mele batampa wo friend ntuma wontintin so a enche kura ye de be fitie mu ena anwumre ni sun mocha ye tetere ma atomanu mu se memesi bibi nkyira wo yeku abusua ade atomoni esanse mpanyimfo si ade wo bi na awie bi ame amento so de abusua mu enya abusua bi akwa wo de abusua kasie mu